Premtobre ha eye Adom TV awie mamu ha ebra so man mu nsem ne amahodo so yedi mu amane ne nyina ebre won nsem no edroso na de edi mu akotene yede ebeko police ID ye kase ofanko video bi ene nam ya be makatachi achi ono wane yire bona deja wo fiefrifni ebo ne ma no posifo akotire be ma no ne nuano mienu yede hu amane ebe ma wo afi se beko awutu senya iskaso ene ne potamu enyuma kobenu mu a wo mo etonsuo na wasanso di nsuo ye seseni ade no se Ghana water so do mo twene nyina no kwati kwanso wo mo ntua ka eye illegal eno so Ghana water tu sa wo mo so a wo mo achichi bebre no a ye do ebe ko mampani atena ye Chief Justice ye rapport ba fo boni unse mampani esoi no na wo kyerese atemu adwumako no wo mo ebe som o my Ghana wo mo bedi wo mo ho contemcro eye adwuma fan ne pepepeye eno wo behye ensem no bi e kan we hu ena awie yi medi mu amane nyina ebre se Premtobre Kasee bo kaisi ekoye ni ma Premtobre Kasee beba obi man so ma ne boy na negisem ye de nyina ebedan wodon hire ya edi yanim yi woko DSTV no so a Adom TV eye channel 280 Go TV channel 119 ensem no dia ka no adomonline.com ya ne ye de go ho kenkan bi emame edi amejeso ene abena pokoa a wenie mamu habim me basisia ensem no asia o mampani John Dramani Mahama asoi Chief Justice Paul Bafobone na ebra ensoi no ekoso no o mampani kyerese eba no atemu adwumako na woso obodi ho oboni bekasa independence no munya bie na obi nkosa kyerɛ manyoni bi ohini bi ni ade eno no mampani kyerese obehwe so modwumade ne benya sa ahoto no ene fahudie no na ama atumpon Abra Chief Justice Paul Bafobone womo esuanade eso ewieye no omampani John Dramani Mahama edi to just say ehu behia pa say eye judiciary edwuma womo eye no wonhwe na niema bi esese womo di gu akwam ema court nsem ekonenim no wontu so anamo. The strength of our democracy depends on a delicate yet essential balance of powers among the executive, the legislature, and the judiciary. Each branch is supposed to operate independently, and yet they have to collaborate in order to serve the common good. And so today, as President, I pledge my unwavering commitment to the independence of the judiciary. And I wish to say that an independent judiciary is not a favor to the courts. It is a constitutional necessity and a protection for every citizen, including the President. We must therefore jealously safeguard the institutional, financial, and administrative autonomy of our courts. Decisions of our courts, whether we agree or not, whether popular or unpopular, must be respected and enforced. This is the bedrock of the rule of law. Wasan editu nenim se wonhwe na de fano eye judiciary court nsem no womanfo enye gidie ewo a judge edwuma womo eye no. In recent years, public institutions worldwide and in our own country have been questioned, scrutinized, and sometimes criticized. Our people want institutions that work, but they also want institutions that they can trust. The judiciary in particular must be above reproach. One single act of corruption by a judicial officer can undermine years of hard work and erode public confidence in the entire system. My Lord Chief Justice, one of your most urgent tasks is to strengthen integrity within the judiciary. And this includes, firstly, firm but fair disciplinary standards for judges and staff. Secondly, transparent and predictable procedures for case assignment and management. Thirdly, strong internal mechanisms to address allegations of misconduct. And fourth, a culture where ethical conduct is rewarded and wrongdoing is swiftly sanctioned. Na amampani di nsemi na to dwawie ye na oswae eye atemuafo nyina kandifo eye Chief Justice Paul Bafobone no ono so de ne dia to so se nipa bebradwene mu no asatentene ne atemu no to da bia mubu ne ntantia no kwaredie enimu na to da bi so a se emfie be se manimu duniye na asem ekodi wo mani ensem no wo mutumi enkan wieye wo se nyina no wo behye no wasiesie amene atenie no aye ententem a obia akoma beto ne yem.
Abra Chief Justice Bafo Boni womo esuanade eso ewieye no wodi to just say obey de obeye bia hwese eye court wonsem ebegina neme bia atosin no wobehwe na womo etimi ekenya mu se ne omanfo nso ebenya eye court wonsem emugidi. Our judiciary must be independent, impartial, and accessible. It must not serve the powerful or the connected at the expense of the weak and the vulnerable. It must resist any incursions on its freedoms, but also embrace accountability, transparency, and continuous reform. In recent times, many Ghanaians have expressed concern about delays, access, and perceptions of fairness in our courts. I wish to confront those concerns head on. Wade ni nsɛm atu dwawieye no ɔmampanin John Dramani Mahama enso de to dwa sɛ aban ne bɛyɛ de obɛyɛ bia sɛ ne ɔno nso bɛboa ama ɛyɛ court ho nsɛm etimi egina na nhyehyɛe a wɔn de bɛgu akwam ama ɔmanfo asomu no wɔn nso bɛtu so anamo. Too many of our fellow citizens still experience justice as something that is distant, that is slow and financially burdensome. Court adjournments, delays in delivering judgments, and complex procedures can turn our courtrooms into places of frustration rather than places of hope. I therefore urge you, my Lord, in collaboration with the Judicial Council and the Bar, to prioritize the reduction of case backlogs through innovative case management systems. The expansion and modernization of court infrastructure, especially in underserved districts. Also the use of technology, e-filing, virtual hearings where appropriate, and digital recordings to improve efficiency, and also simplified procedures, especially for small claims, family matters, juvenile and labor matters, so that ordinary citizens are not excluded by technicality. Mantiba wutu senya East Mansini mu na beto dwase Ghana Water Limited at yesimuni national security se enyumako bi omotonto nsuo no ensuo na wo mo twen ede adwuma na wo tonji sika no wo muntu ya ho ka ye illegal wafa kwati kwan so na wo matwe mu bako eye standard water ye no so mo ne sahye ni ade ene bebre no a ekekan wo ye kasai Ghana Water for etwe wo mo wabo so. Operation National Security Operatives ene Ghana Water Limited ye no wo mu ko hu se enipa bi mu wo mu edam mu bedroom wo ma ye water tank bi wo fom a wo mu entua beli bi enyumaku awodo yi wo mu ehwe ye se wo mu ema ho kwan ema nsu a wo mu etwagum ede ye pure water bi wo mu entoa so enyumaku yi ede tudwa se na wo mu etwen se wo mu ebenya mita bi na womo ede aye adwuma enunti ana womo de akote no. Accra West Regional Communications Manager Emma Ghana Water Limited Solis Akomia ede tudwa kwan bone a womanfo enam so enam asumase etwe nsu a womo entua ewo kasoa ene ne mpatem. Enti baby agina awie yi ya watanks akasia underground tanks akasia miensa a customer no or 3 with us Ghana Water. But ye share account 3 na ye be di achire share form a na ehun say there's also a bypass 2-inch pipe omale 2-inch pipe aye ahye kokoa mu wo baabi a che say no ena di nsuo no ebe fill sa 3 tanks nyina apart from 3 original connections na eno as the correct account with us. Wasan ede ato manfo a womo wo kaso ne mpatam ene Ghana nina nim se womo emmo Ghana Water Limited amane womanfo a womo nam kwan bone so etwe nsu a womo entua asefem pa se company a mo yensuo edema amanfo mo deka anansa mo ayade a enfra abefra mo mpese mo ba because wa see e bo man no. These are some of the challenges. They are on an estimate. Estimate na omo wasono so na esadodo for a company like this. Until you disconnect and yes for discussion, but they don't want to come or they haven't come yet. These are some of the challenges.
Isiman sinimu na yejina ofanko baria enra na video bi na muwiemu pa ye social media no so wohunu be makatachie na yira wabodeja efie ne compound house ya gate da no na wo bro oba no ba no etiemu epe emwa asemi ba nipa dodo de woma no tum se ye kasa nipanyifo asese enioma ama posifo akwachi owura no a odatelamte wodo ye fiewura owo baria ntide yire ene na obro no sa no yenko enkohye ho amane Ore ya odi nyambransam yi ne din ede John Odate Lamte ya nradwo obubu obusumi de toso edunson na posifo akoso ne panchi ewo baby a wotie ya ni nyina ne se ne yira onene tie waboro no emahunfoni ababeda abefa pakese so a enyasem ketua na aposifo akiremu a ne nuanom Grace Kushi Lamte ene Louis Odate Lamte ya wonom ye se omukwa akoboro oba bia otifie ho bia ono ene twamfoni e ba abonten no so aposifo achi wonom a omachire oba otifie ono nso akosie ba bi se ne be ya obia enkoye ne bone aposifo gusu a woye nhwemu se de be ya oba no ho ban ya bra aposifo oba hokra no na ode ahometie adwane ko aposifo akiremu a omaye krado pa se obebo omanfo ho ban efri ohawo a wonom efem anya ofem ewo mfimfie mu na wonom nso a odi sa nyambrasem no so odo abegina mra no Nyame Adom kokopie ewa so Jamaiman sinimu akroba ko efre no asikuma wo anya police station na ne ebambofo beba na wabokro no ho ban no nam so ama DCOP Joseph Osubempa yo no na ya Premtobre nyina police commander e de futu amase ya na mpempe no nipa benum ekotocha police force no wo brom ne ade wo so mo enya sasu no ban no sanse police force no a ene be mo bambo Abra womo epa hontuma post station foforo wo esikuma police commander DCOP Joseph Owusu Bempa edi ato womanfo enim se womo nya hweye pa womo aya na womo etuhye posifo eso no wo kiremu a enya ade a posifo ebema ho kwan kra amasafo akoso edi nsemone e wo mamu a we asa so amfa buo ama oman ti esremu bunya asema enkofa buo ebuo obato boda enuma enso ensesi asem so yesi asemba yedi anu neka anu ne yedi ka sisi asem nti se asem bisi oba ha ne obi na nyoda no akosombo district commander akobo na mane okana utimont no wa akọ divisional commander ho e ma me otie fefe o okana so de ma me kan me dem ni nya adwe no ba ko fodua o be catch regional commander ha ni so mo totobo ha fo mo totobo ye be totobo Mrashebejeni ono nso ewo empatemu ho a osan ya osoafo bedi eche ono na we Ghana sika semso Thomas Nyako ampem e de ato omanfo ewo ho enim se I have said this and I want to repeat here. So if there is any town, if there is any community in Esojamang that is very promising, that has the potential to become a very big community, it is Esikuma. The location of Esikuma is very strategic. Krobia eye nkwanta kro. Sa kro no ebuyentam. So wujina Esikuma roundabout. Even midnight, opeka akohoa ubenya. Opeka akonkranga ubenya. Na medeo eko ahafo new month womo ye adwumakuo kese ba kwa honum no be say January ne beto dwase etu a na womo edidi dwuma no ayira na hwehwemu akoso ma nipa miensa womo eti womo no ye kese fia precourt abomoden aremande so mo konkotwe kokumu na hwehwemu enko eso Fia pre circuit court ahye nipa bonfo bia womo eye miensa Aituo ayiraye ewo ye Newmont Mines Company ewo entotroso ben Kenya ase asafo enim hu bi no womo from nkoto eye post station abra posifo egusu eye ensamnimu enhwehwemu enipa miensa womo din beto dwa efa ye etuo pesi ya womo susu se womo nim hu bia womo ehu no eye kwabena dozi Joseph Blackeye edu yeboa Ibrahim aposifo ekohu eye etuo cartridge bi emunsia ene gunpowder na malam bia ene wono ene enipa bia na sabrante bakoka ne ho na mo ekobo okro no ewo dwaboso no amye mpanyifo ene bambofo asoni mu amode no ekogina mranim
Opanyine bia osusu so ye malam nanso ho ne se oye armed robber Victor Baini ne padodo na no epimu enim ne se malam nana anasa beku ye Kasee Dwaposo District Police Command ayire ne pechi esanse won mu bi etu afumagudie akoto we de hye wo mo eso ye osehwianto bia no ye na adwen se anka wo ko no hakobo mo ekro no amane ba ye nsa ka ye ne kire mu wese malam yi ene atuturafo bi ye ka mo ho ebo mu na mo ekọ bia ba akwa wotu afumagudie ye wadwen se won etu se afumagudie wo kwakọ wia wo mo na abra wotu sa na mo no aposifo bi wo masutere ene ntempa ne kodwu wono mu a panyina wono wedi wono mu anim Victor Baini oye ne pechi ene wachere wo mu no akadia hodo emu nsikai mu etuo ene twoboba na otumi gye ye de free wono mu nsem na hwehwemu bi kura wono mu sanso ye no eda na de ye kire wo mu ese krono bo ahodo bi akoso mpotane mu no onim ho ebi na ho nsem kura kwakopie mu obibie ne security quarter December bosumi etoso nkuna fimpino aduonu wenum ne mu obesanso so atna sansem no weso se wo kaka de hyedia beye mfie mienu wani kronobo bi ekoso e Dwaposo ekuro ne emu awiakete na osusu se Victor Baini ena na nkrofo bi na na mo hye kira sa kronobo yi wode hyehyɛ so ekowie akire no wotutuo e won operation emu enam so ebo nipa ba akoma ne tin na no mo ensie do yesika so eso wo wiade koye na won mo kire no ewie ye no wo hyehyɛ se nka Dwaposo Magistrate Court wode ne kwakopie mu yekodi aposif ekọ oboase no ewo amansie central wo eye Asante Mantemu 9 mo se no ye task force abainatia sojafo ne aposifo wo mo hye so mo betu galamsa ase na yeso mo kọ oboase ne nkroto bi o mo kọ so ne galamsa na kyese mrantie no ejina mu no mo nam so atete bebre no amadwuma mu die ne de o masese no enyankyerem ena naimos enyan ntiyese galamsey etiatese ewo honom a nti ogitwi ekọ honom a womo ekire se we eye Anglo Gold Corporation wonom ensase ne bi ena wonom akogu a womo ye sa abone no na wokira womo ewurawura mu a ya mranti abrane ena oginagina ho eboban honom etu galamsey honom a enyasem ketua ya Anglo Gold Ashanti Corporation na mu kra no omakwan na womo akọ akwedi wondwuma na wonom abawura ho akọ Obuase Airport emia hodo bi a galamsey ekoso ho ya nioma wo honom biti se motorbikes ahyen ahodo water pumps ni nyina wonum age ni nyina afei apata wonum abono ho no matwajatum ahyen ni nyina okopie ho galamsefo no enya akwan dwane ede nanso wonum akire owura bia omususu ono ena bobo galamsefo ano ewo Obuase ne mpatam a omu ede ne kro na de asanso abetodwa wa Asante Mantemu ono makwada so yesi agrek enzema junction ene sekago Kasee ene no so ene Prague akonya kwansia nipa mienu ane wo Prague nim no ba bi omoda no enye kra ko maase msemre kakra ni ena me report to accident bi maamo ewo odi free agri junction la sabo esane abago maase ni nsuo mu ho no ebra na Prague bi afama mi bi a ofri adwuma wapon adwuma wo ba fie na private car bi nso abranti bi a wo fitani a wakono ne nsan bora omu wani giemu a wo de bekum omu wo nsuo mu ho a oba otra ensuo no ba wo yese de oba ngomase kro ni mu no Roma dan Kasee bi esi ufri agri junction ba won sabo nkum so no ne yesanya ne ntiyese cargo car a omu ye delivery door to door yi bi enso akotwia fa Prague bi so ebra Prague no ababa bi a odi dwa wakofa ne mo ne kanise ne maku nti wabe pake nchen ho a wo bi na cargo car na abe pop Prague ni mama isi ha me no Kasee de get no unconscious side na koto Roma Catholic Hospital wo a priest in Tubet hosisi na emso he video na me dia send wo na guy na no hye yellow na etwi Prague na wote Prague ni na yes ano na ayese wo kasa no ho a wote bat ontimi nkasa nti ma omomo ndi nso ogu nso kakra ma yede no hospital nti yede no hospital ndi asatena ndi omsi se de ne kasa na ba nti na de wo na agree ko maase manwa bia just south mansino e wa Asante Mantemu na sese no NDC amanyoko no mabie ne eye mpagifo bia wo hodom no echesa ban krajepani no asa drip mfidie na ban no de aba ese wo mo ehwe na akwan a enyom nsiesie no de da bi wonti kra so dogo bi no abe wo ma kwan na ase ne gusu de da hodom a wonye hwefa ho ena wode emfidie no eye de wo no pe edigi sika gu ne botum sese no wo mo so mampani nye hwehwemu na se ebubu aban krajepani na wontwe na so Ebra MPP aban yes Ghana sika kwa drip machines aban ye NDC opposition den time ne enti ase
yes ɔman ne na ɔbɔ ne ka but yɛbɛtena ase hu sɛ drip machine wɔ mfa so ɔma yɛ because yɛ nkuro nketewa mu akwan ne nneɛma bi a ɛsɛ sɛ drip machine ne ɛkɔfa machines bɛn drip machines ne na ɛyɛ but yɛ MC the drip machines na akɔkɔgu adankwa ame hɔn drip machines ne wɔ drip machines ne na assembly hɔ ɛna me ne mo kasa si ewia mo nkɔ assembly na mo nkɔ teki na mo hɛ drip machines ne sɛn na ɛwɔ assembly hɔ nom ne nti yɛbɛsrɛ wɔ Adom Dramani Mahama sɛ bibi na ɛsɛ sɛ wɔyɛ fa wɔyɛ de yɛn ka sɛ wɔn pam no ɔmbɛ no ɔmɛyɛ nhwehwɛ mu na ɔmɛyɛ hu no kura ɛda adi ɛwɔ adeɛ nim mo a mo de ne baa bi ne yɛ de so no mo de ne baa yɛ ɔbaa yɛ deɛ ne mɔde me ma na one kura deɛ bɛyɛ den sɛ me de bɛma no sɛ ɔbaa yɛ 1/10 onya because ɔbaa yɛ ɔnyɛ hye o ta ɔkɔ so yɛ sɛ ɔbaa bɛ MC no yɛ hu ne sɛ no kura bi anim ɔbaa sɛ ɔbaa bɛ wia ɔbɛsɛe na ɔtete NDC apansam ɛwɔ atwoma ase yɛnte aseɛ ɛmma saa deɛ no nso nsi Asante mantemu na yaba poe mantemu a yebegina ewo anyinam na anyinam hene eye osabarima okogie busua bani dodo yotoso mienu ode afutu ama ne manfo won potam won mu nyina nkura hodo a etwa ne ho ahia se nye de bia na mo betwen sa ban e de project ba ene ade enti kro na nkasa no enso tumi keke mo nsase e de sejuma bia se de bebo makasa wo modada dwumadi edwadie ene kro no nkoso Ohina owo achim enyinem osabarima okje abusua benin dodu ya otoso mienu enna ode atodwa se aban emwa wode bra wonum no esapa ya emwa ema mpuntu a wohwe no wansantumi kan to ode atodwa se ne manfo nsori na wankasa enkenya ohonye ntoboa se ne be ya mpuntu ohia no obetumi ede ayeye bi ede aso aban asen si nyina yeti ha na da ya na nanom yi tu ho de dada na me be stress obia moa Yemana na nom da yemamu ye fa show onyam edre adu idie ni hia obia wo kure mumwa obia wo kure yachi emwa ye etiti yen ewanyina mu ha nyina ye nkura atwa ye ho ahia obia ni ho a wakasa won tre nyina mu emobra se wo hwa nyina mu kuro dua no kura na ye onwa atwa ye ho ahia ne do so wo mu wonya faso ntine mmaboa me na mensumente me kawe ene so usun team na ya aban na musini ewo etiwa east ono nso de atodwa se assembly members no so asodi ansa me no mo ahyase a ye hwese ebetimi de eniema gugu akwam especially ba intoku ato no I friend property weight no baba be DC be de kwa foforo so ene abefo so ko ofoforo ebeba ebe make sure say yes sabeka sa property weight no eno yes aka no ye be say the percentage bi ma eye kuro bia sika ebe free mo aba na wetin dia ye bibi na dia kire say ntokwato na wutua no ana say wo tax kakra kakra na wutua no we ene etim dia ya ma enti be so assembly man for no beboa na obi anso boa na tax kakra ebe ye free nyem no se base nya kwa dwudwum na se etim ne bo ma dwumadie no ekoso ntemo Kwa ahafo mantem ne mu na mantem ne so afo ye ma me charity gardener ono so de ye kokobopa na ma unse nipa dodo no ekita insurance card ni bi no wakwa yare sabia no ma hwe wawi no no ma jiuska o jiusa sika ni no asan so akwa aban ho akwaji sika no eno na so afo no ebo kokose ayare sabia ani mpanyifo ahodo a wo mo edi sadwuma no wo mo nya hwe Charity gardener eya half mantem so afọ eno de ato ayaresabia hodo won mantem se onyai se wonum agi sika ya emfa mra kwan so abra national health insurance scheme ewo ho no oni Adom Kasee twetwe nkomo ewo ntotoro so eno de atodwa se saade no enya de ebo akra ema health insurance dwumadi no efa no ntoma pefra na ode atodwa se obetene ho agum no ahwe omanfo a wo mo ankasa ebeni na mu akire ayaresabia hodo a wo mo di sa adwuma no na mra ene wonadi na de ba ko amefa mo fidie so na me de aka kire health workers a wo mo afo ne se information ayenya ne se so obi de insurance card ne kura ba hospital na nurses and hospital doctors no mo find way a wo be san agisi care free wo mo ho me send way warning way de am so obi biara ye be chew no ye be je wo license e de free wo nsam that's why we ye kran so ye be sanction punishment bi a we deserve ne ye de be ma san say ya ban ani so ade hu so obeye we de aboa temamufo a omuni bi enti say ye de aboa ne nyina ye de ye ho agim na so obetena hospital ho na wo de agigi ska menyi ni ye sesa ban bi ana so obi ansa so mu a ho beto enti so obi ampe ne ho asem na obi ampe so ne ye benya trouble a so obi de insurance card ne ba se ne ye sene fata no ye nye ne saa se de be ye ono so bekọ no obehu se ono so aso wanya aban eso mfa so
na ne yare odi koye no so ne ho ato no eno achi na Hafiz Dawda ya aba na musini ewo Asutifi North enso edi atudwa se omoden se bebi biara obekọ a obeji won sika emfa kwan mu no omanfo de beba abonten no bebo won din se ne be ya aban ebe hu kwan ne ode won befa so we now with insurance and some call a health facilities sell lano omoji sika ya dia aban no ani abere wo ho go yentimi nye insurance no na nipa na ebo no ho ban na ya ma no na obekọ hospital na akọ ese wo say agi ni sika na je say so amamfa so but the good intention of the government and the regional minister no and the NDC government no I believe very well say or say nyina ni da ho na ehwe obi obeyesa ade ni bia no ya report no authorities ya report a MCA ntimi say yin ntimi ntwa se awia ugusoa ekame ho edia mejeso ene abena pokuwa renie na nimdifo bako Obapa Development Foundation wono eni penye wodi eni wodi afutu amama unse ye wo eye abosome dodo ne na wotwe dodo a batten bia na so ba obefafro wode bewo ebi won moma won abosome nkru no enu ti broni kan premature ya na abatani bebre jasa nkwada no na omapo wo mo wo se sa wo na ye premature ento akwada no entwene hye no safo no mutumi nyini be ye fe pa wodi afutu amama afi bia mu no bubu bosome de toso donso no ya na wonum yisi ho e de kan mofra wonum ennie abosome nkono na owo won e ba asase so no ne kwane obefa so a wapomodin e begina ne naso na ene adwumadi e course e na Obapa Development Foundation e koya adoye e de ma NICU adokotafo na panimpa ya woda wonano Obapa adwoa cha ya dodo na afre na nahima awindo e de atodwa se ni setete no se obi wu akola na se wo ye premature baby a wo musuro obi kura wosi akola no te sekotre obi ano omo be kana samsa wo ye parent na se wo ye owofo na won hwe ya de ahomte kura be kwa akoto akola na twene ba se de fidie bebre wo ho a hospital wo kwa ye behwe nti se wanwo hospital kura na wo hu se wo ba ne te sa ko hospital na ye nso akola no man koto akola na ntwene nka so onye yi na wonnim president kura ukita na daache utone twena watu wade pa bi atwene eno achi na dodo wahene okukurubo ne netai kwesi agema otosunum enne opani a ohwa yarehwe ho nsam so e ohya osudoku aban yaresabia Dr. Alexander J edi aseda PSC ma Obapa Foundation so onuma betu anamo etese edi ama won na mekoso ada omasin so ewo kromafo anem sanse niama omode abeche no enye health workers ne benya ho mfaso eyeye kromafo anase man mi kromafo ne benya ho mfaso enti on behalf of management and staff of Child Sudoku District Hospital no e say that Obapa Foundation ase because say partnership no e boyen e maye hu se dwuma ye no so no mo so no etayechi se betime developing ahwe man ya enye government nkwa na bebo health workers other NGOs other organizations other foundations also hear this advocacy so be a long way aboye nyina bia emfa ho ne kura wotimu anasemansia wo manasemantam wo be hwa ho timi hu se anni bi efu bi eben wo babi anase wo enyanka fie eben wo babi a wo no eno eho amane ne se dipa be kire wo do na yaboa safo no ena mambelimba Sylvia ede adese ato Ghana fo nyinanim se ye masa odo na mfie bi etwem na enipa wode ma ne yonko no entina na ani biefo na ebembe mo ne nkwadan so wo nyanka fie no mo ma mo na nyentiente wo mo nche mo nsa wo na munye wo madoye Azim Ghana Mambelimba Sylvia eni Efregana Funina se wono nhwa na omanfo wono eni bi wo mpotemu ahoto wono mo akani se nyina so netitiru ene mo friend ni wono ewo orphanage home ahodo wa wonim se wonsamu edu ana wonsamu ye kakra ya to me mbeka ne se eye good se oboa de oni bi because enye obi pena oye ohia eye bibi ntra ebi akra ansa na ohia ne tu no nanka enye bibia nanka onye ohia nde sei nti obi wo ho a oye ohia nde frise ebia owo nti ana bibi na ato de odi ne ba wi asenti na oye ohia nti ada se malamfo asore ne any other association ne organizations a ewo Ghana nanka besre pa se wo any association bia na any organization na eye kama mono pa chona kamu betimi a mumboa yankafo ewo Ghana nyina
ɛhɔ na social worker wɔ caring home village Frimpon Abigail Frima enso enkasa mu wɔde de siriwesi yeto mangana for anim. Auntie Sylvia with your many organize in the Kasee Nyamishra members in Nyamishra. The orphanage I will jaso Ekomoho, Ufria, before you get to Jasono, the Honayo. You have shared a mofra and Colanketwa. And the lady had the Serdian, they took Ghana for name. Say, I am Nama Bekoya Mwaka. Yadaya Yesi, a Pejaka, a car diaka. And Colani Biba, you need space. Say will come home na me de Elko Seketia Health Center no e wo Jama North Mansini mu na mo akade ya eniho ne bradness for hodomo e bransa no matumi amma ayarehwe na omanfo so anya hoto no mpanyefo won potem wodi ade sre to abayanim ni akrankra nyina se mo bia mo akade bia mo no mo fa emra emebo Health Center no. Seketia Health Center ewo Jama North Mensini emu na adwumayefo honom no ensema wode yatodwa ene se enam se wonmo ehweda eni adan dodo na inte no se obi yare na se ne yade no foforo kra betumi anya bia omude omu nyina agudan baako emu. You said the emergency ward. So when that one happens, we isolate the person in the emergency ward, screen them, and then refer to the referral center, that is a Sampa Government Hospital. Then after which we disinfect the bed and then the emergency ward for onward use, which is actually not, yes, it's actually not a good practice because, for instance, if say somebody comes with mpox and you are going to detain the person in the general emergency ward, possibly it is not that person alone that is staying there. You have to evacuate everybody from that ward and put them inside a place that you don't even know, because the ward capacity is male and female plus kids about 8 beds. Na no we see Georgia Dane ya wono AMS ni krachi Jama North Mens nemo enso den sim ye piso. Health director na owo no at the Sre Abba Assembly. Na no assembly kwa asetena no ya consider many projects egusu abeye no 2026. Na sa how na e wo Seketia no ye de aka budget no ho a ya menya adoma 2026 yesima sa awoye ebeboaye ma yeyi afrim. Na efa yedu so no eye Premtobre Kasee ye de to so ye basisia. Na de yedu so ye Premtobre Kasee edi no eye Evans Kwabena Sapon ofreme Ken Van Vital Sports Card na mejo so. Obviously, ye gusua ye ti Nigeria for no womo so. Ye to womo so tetete. Senke to ye ne a nka womo beye ti sa to womo so a ma ye hu womo kakra. Hwa nkofo unim se sa na no womo fans ibinom e wo ho a womo hwe game se womo ba win against Dr. Congo tie se womo hwe dem he. Womo so so adan womo ayi o womo su womo kamu ebinum ani ma ebudi ebi atwa ena ebi so dia ena womotiwo superstars ena e ba ne nyom dia ne de bia ena Davido mu na mo ni Grammy seye wesekete Thames Yemi Alade Burna Boy homo ena mo rasta tembia so hu obi akwaba ku na se Taribo West Mrant Brim Nigeria fans no wo mani matwa wo se World Cup no se de eto wo mu a na omtiti bi akihwe ya atasai anko ye no say ya na 2026 World Cup Canada USA Mexico won betena fie na wo mahwe na yase obi nkwamu enso so eseye no na obi die mu aye hwehwam ko he Dr. Congo for no DRC Democratic Republic of Congo he wo mu jubilate na wo de tie nko for wo say Nigeria for no say na mo ye African giant say mo de yi mo afiri okra na to Ghana womo do mo kase sem no bye nso ye Ghana for wo de tie de sem abrantie kan we defeat them soon. Yeah! We are defeating Nigeria, the giant Goliath of Africa. Ghana is now the new giant Goliath of Africa, and we defeat them soon. Yeah! We are defeating Nigeria, the giant Goliath of Africa. Ayi Nigeria ala time for na wo masa. Players bebrebe mu wo simene Ademola Lukmanya ya jeja omo ma show no. Wo de wa kase sem no sabe umranto asem de ban fa Ghana ha. Hwede o kire
wono se ne hwan a wo se ne so bi mada na ai se si asa unim sa Ghana ebo Ghana si e wo Seoul e wo South Korea na Blasters goalkeeper Benjamin Asare akwa no e super fantastic super brutal watch penalty na say se sa de we yo he sa China for no na yi enie ya didi ayi Asare wo Ghana natural fork natural spoon hwade akwa no de we o si di ade yi ne ho kire no be o mo boa odi ye no sa na power ginam o de achi penalty Asare penalty no o chi ye no Jack o de ye pese o hwe kakra bi hwe amufi se bi ambassador no o de akwa chi penalty se World Cup no de Benjamin Asare SM for life kwam bi aso World Cup no so kobie House of Okufo sa edija ba fie akase mo ubetumi aboa ma Asare animonyam no awie peye etia no kakra de brewo ewa Kasee kwan so ene awie ye bidin any Evans Kwabena Sapon offer me Ken Van Vital the sports card na mejo so me pa cho abina pokua ahwene onu wie Semena yedi ewie na babawa wendi se eye nyumtuni wo kire se nyuma wo to ene eye ba no social media ne platforms awodo YouTube nko a na wo twetwa mu ya ne saka $10,000 a eye omafo a ebo no nyum wo ho ne faso bi a wonya. I don't like us to say music asem on air, but then it is no like maniac like estimate not make thousands of dollars like every week. Yep. Every week. Yes, every week. Thousands of dollars. Everyone said 2024. No, but Wendy, we need education. My estimate just an example. And I range. You said okay, like this week me were $10,000 a drop. It's just for YouTube. Not for the entire I love you. I love you so much for saying what you just said. Just one platform. Other ones ni nyamba. Me wa hana a drop me hu ye. Ah, just my file some like Premtobre account. Yeah. Right. Into idea because music every time ye tie. Yeah. It's very tangible. Ye nyina $10,000 yiso na awia Premtobre Kasee bo no me fa nyina ensi edin amegye so ene abena pokua a wenie mada wate se oje breshem ya kwadomonline.com ensem no dia ka ya twere gu honom kenkan bi emame makrao